Hallelujah, yede radiase. Onyame no kwafo ye hwe ni onyame nanso de de ache yen. Na ona mmobro ho sonso yi hu de ache na no pei ewie nwumre yi yesi ada wase. Erade ye bompa eja ye hu nyina hya wonsa eka se di wehene na fa wa kwan. Ewo Yesu Kristo de mu nyame nkronkron fa wa kwan. Ewo Yesu de mu. Hallelujah. Odofo mema wakwaba de boti asesen dwumedie yi so ene ye bese afa ya kinkan sema fi Roma form ati enson do na kosi aduonu ennum no ehun se Paul no kasa fa bone ho bone so a nipa ye ne meka se bone ne ye ekon kwan onam so ne ye ekon ye hwa na Paul ababeje Awurade edigusu ye nyame adwuma but o ka se nia me pese me ye no mentimi nye nia me pese me ye no mom na me ye na we nyina di adanse se na Paul pese o che se nipa ho oden entimi enyi ye mfi bonisu mu na mom Nyankopon sunsum konkron no ono na ho oden na odi twitwaje ye ndidi enim kan emma ye hunumu ne akwankyere nyina eno nti na yetimi di ye ho to no so ka se ono nko a ene ye papa yempaibo nyina ne se yede ye ho beto nyame nkronkron so eno ebasa abone ani yen edi esie no onya yeso chefa biom yen ye bedi ne sunkunim na afoforo nso ahwe abrabon so aba be hu Kristo Yesu odofo bone su ben ena wotiti wo mo eni ye ben ena ye wo mra o ye a wuntimi enje mo Bible say ye hia nyame nkronkron na ho oden ne nshira na kwankyere enum nkon ena ebetimi ehu nyame ani onyam esanse ye hu ne se nipadua no ekutia anase yaje Kristo edi no honam ne honhom no edi aperapere na ejina mene woso se yeba beje Kristo edi yeba na asem aye yehia asem na afia na masem no so ebebɔ mpaye ebasa na eboa ye me yetimi gina ye nan so eboa me yetimi di bone su nyina so eboa me yetimi edi nkonim ewo safo gina tuo nyina mu odofo empaibo nyina ne se nka obegya wo hum ama Kristo na se wonfa Yesu Kristo se worad ne wo kraje nkwa ebrene ni ye na bia nso ni eno ntino enka so ochina meyesei adechi meyesei nyame adom ene twitwaje yen eno nti odofo nyame nam Paul de ochiri so kasa kire mene wo mienu ese we have no power of our own eno nti ye bompa ye se onyame ti asefo bedom yen na yegina ma ono nko akwa ewiye ye ho emmasem ye betimi resist bone ananse ye bepo bone ye bedwane afi bebi abone wo na yenya nkrofo ye soso bone so na mom ye behu ye ho se ye Onyankopon ade hye wato ya abode ade ne moja ade hye na ato ya abode ne senti se bone su bi ma ne homene so a esanso mo di aprapra ma ne homene so a ye na sese ye gina nyame asem ode adom yen eso ne de so bonsam hyehyedie ne bone ne bone su a peso di wura ye mu nyina yenim so nyame bedom aboa yen yenim se obebie kwan to bebia kwan nda ama yate na ase ne yete na ase nso a yetime tutu anamon ewo nanamon mu ama ya amane emfi kwanpa no so ama ya ntena ye bone mu na mmom no nyame nkronkron na dawo ma wade ye fimpokyire nyina mu odofo ede ani wo haw ede ani wo amane a wudi se nyame ontimi enye fa ne nyina ato no so na obemma ye ntumi ama ye de obonsam ene bone eso. May the Lord help us to understand him better in the name of Jesus. Onyame mboa ye ne ntimi nte na ase yie ne yanamonto ye tu nyinara ede enuonyam hye abre asafo Awurade din na ya twe omomo na mosaye mu eko hell if hell na ye ne omu nyina ekodi ehurusie ne enigi a ene ewieye ewo osoro ahemem oniadofo onyame ndom mboa no nka ho na se Yesu amai na
yɛbɛhyia ɔkyena. Ne bye bye.